kamenu mienu bi kwa nanka yenti ase ode na tom no abo ye ho ban ma hwe ye mbone so ani ani a ene ese ye ne ye ni ase danyo na wo se de ma wo bo ade nya akopon pejani din na hye ni din kwani munya wo unyame abo ho ban ahya wo so enka wono ntubie wano na fase dane ye ma no de wa hwe wo kra so ama wo amasam pejani din tontom se nye wrade a David se nye wrade na wo ya na fa adofrum se nye wrade bombo enye wrade abasa bia opeja ye wo mbetia bi ba kamenu mienu anka yenti ase ona na tom ni na huma broso antimi nu mienu kwa ona ni tumi so abo ye ho ban ya hwe ye kra so ya different ye fiba mo ka wo bi tra mo de ne ko hwe ase ene na ko wi asama no watra mu ka na watra wo abasama ya dom ni huma bro ba bi obi fa ye wo hia na kwanhia watwa wo abasama anya wa ho din enya wo sika bi ekura wo ya dom ni huma bro ye wa na de ase Jesus eni mi na ka wo di wo yo nyame ipado Sompa FM Samilani radio o mas boyimo minunto inaye asiga Sarania onamya ya oyabra ababoyimo na mania
Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And when I'm carried, say a rare home in the realms of the spirit, when it say Unyame above 4 enina eniaje. Na ebra so say Onyame akuano ede Onyankopon asamoba. We Onyame soma for prekope. Na ewiye bremu Onyame nipa okasa say ya. Na ojia ene fa hudie daddy. Na ayalesa eye nyame madea sa otnase say na homone ho popo esan say okuta the mysteries of God okuta onyame mu ahintasam edebra wanyumre ebra aso say yakoya papa nchen edin no aye Bishop Albert Sackey Kwapong eni die kwa so Bishop yamawa kwaba anyumre asafo mejo so eburu nyame hira papa na mopo mu tisan onyame adom ye ho ye pa da otumfo nyankopon ase ma memfa sa kwenya so na menchia Sompa TV ne Sompa FM Facebook ahwefo ne etiefo me ma mo nyina jo menem sa mo nyina mo hoye amen enkanka Cedar hour ahwefo ene Cedar hour etiefo yes Lord ya mama jo amen sabre yi de ebra so say ye di Cedar hour no ebra wo yeda asempeni pa crew no assess or the social issues no abegu na samre de wa handle over baton no e de ama Cedar hour efri sabre ko si se no ndu bebo no de oni Cedar hour emom na Sompa FM ya soro nyankopon yentie na asem na yenyina so na yemfa mbompai mrebia me ba me ka kira se fa phone no na fra obi na obi so mfra obi na ka kira ne sa nyankopon so mafo no yes oni ni team ni nyina abedu that's right na waba no pa bene so se nyame mfa won so my God ema ogie ene fa hodie emara na won so so a wo hwe yan yes na wutie no erade no mo adanse amen ye ba ye ma wene ba ho so se bere ya ye wo mu no eye bere bone enu nti na se enu mienu ye hwen na yesra brade ho mobru hu ade se ebi anyankopon be kaye na onyankopon so ayeyen adoye yes, hallelujah amen na Cedar hour no enye TV anasa radio program keke na embom eye program a onyame tumi ni na ho den edi ekira dodo no edi adanse wo Cedar hour na so ene ye bie lines no tum sesia se wona wa follow Cedar hour mfa wona adanse mra adanse no eye pi na se enene de edi kan na ohwe anasa utie yen ewo Sompa TV Sompa radio Facebook ni YouTuber ene fa wonso si TV ne so o documents bi anso so afa documents ni nyina nya dan engu TV nanim radio nanim o phone no nchen na mra nyankopo asem oba na ye bompa ye osori ye cost no nyame tumi ebawuram na ye wie se ya ma sra onyankopon ho tumi onyankopon ho moa onyankopon ho sankyerene se baabi owo bia no emra ho na no na ne sayo so no
amanfo dodo no a edi adanse a hodo na adanse no eye pii yes adanse a ekoso Cedar awaso no eye pii obia ne de Awurade Nyankopɔn oya amano enne adanse foforo besan asi wa wo hwe ya utie obefa adanse amen yanko Facebook no so na yama wona owo Facebook no so akwaba ne YouTube no akwaba na ye wie pe na ya to aso enti sabre ye mowura Facebook ho osofo hwan mu na abaso root asumani mu ewaso lenda also US gina so that's right ochire Jennifer ejina so so ena Ajima Elvis gina so Ruta Samwa ejina so ena Abena Safua ejina so dodo no agina so to aso ho osofo Nana Jesiwa enso ejina so Jimaima Owusu Afriye na Nefia enso was Comfort AJ Beatrice Ofoli Felicia Enchua Patrick Osei Akoto enso jina so Joseph Sam Agnes Nyame emunyina ejina so den osofima so na I am Ishmoto enso ejina so David Opon ejina so Akowa Newton ejina so Bres Degbe ejina so Abanasi Juliet ejina so Sanso ana maame Pokuya enso ejina so me so YouTube no so anyway Josephine Beduni Esom Charles Osaberima Edith Amwa Sam Mary Safo Samuel Nshiraba Adjoa Boachiwa Zinabu Amedu Amwa Docas Ernestina Gomez Angelina Foku Abena J Angelina Prempe Suzy Danso Rosina Apia Boachi Higa Amwa Portia Osei any blessing amwa ewo YouTube no so a ene anwumre omone yesum den sabre mo like Sompa page na mo share link no yes na me cambre bia wo Daniel chapter 12 no verse 3 no ose na badwema no be hyen one ultimate dan ni padodo no e de kotre ni mu no obe hyen se da empem ensonoma na sabre dia ma me fan ka botew entwem eye ende na wotwe that's right eye your program kesi a ye no bra no MCR monfa eye no to nchen na ye no bra no no eye May edition no eduru so eye 2 days 2 days God of Possibility Prayer Festival na 1st May and 2nd May eye ochire na wotwe yes and program ekoso anopa na baby bia wo fure biara obeti ma baby yes oba opese oda na sa one day program oda no sa to aso ade chenya obenya baby ada na ensure obadwa ne light de oni problem wo ho baby bia obesiesie ho aye ho yie so eye fefefe na frida dwoada nyame ya adoma ya de nyina no ebeto so ama wahwe se ne esete na ye bon ka ye se program na manfo ababi o mafa dance yes na wonso so obefa dance amen ye wo haw no bi wo ho a eya na motu obi timi firi nkranba ebi firi takorade ebi firi takwa ebi firi strem ebi kura firi our nearby countries no Togo no mo ne Cote d'Ivoire mu nyina ebebi na omoba omo fa dance yes ye bobi chiraw ama oti a dance no enti save the date say esa ye holiday enti we de mo amoya abanya dwuma mo ya nkrakra dwuma no kwenya beda ho ama mo na program no team ne say my family mabusua ye mo bebere ya haw ne ya mane ya namu no eye abusua eno na day one na eye fiada no udia ye de to wo obetwero ipa ye de wo to no ene ade a ye fre ne say enton a obo abusua mo ton obetwero na ye de nyina ba Awurade anim say aduade bi no me bi apam bi a ewa fie ho na edi wonya no de Nyankopon ye ma Abraham so ko yi ne free sa busuan kontontwim no onyame nam ne sayo so ebejew amen ti mo amoma nyina ye holiday mo nya da mo ne mo ma nyina tu anamo amomra eye washroom no ene da screen so no mo amohwe TV o hwe Facebook a
ɛwɔ hɔ baabi bi ɔba ɔbɛsiesie ho kama sɛ wopɛ sɛ ɔda sɔle fie hɔ a ɛte sɛ deɛ ka waba mountains no waba waiting no wobɛtumi abɛtwa one day waiting wɔ asase no so na mehyɛ wo bɔ sɛ nyame a ɔyɛ god of possibility no ɔnkɔ ne sɛne a wɔse baa ɛnti hyɛ no nso ɛnti yɛ numbers no na gu tv no ase no ɛnti wopɛ sɛ ɛnɛ ikwa ɔbɛyɛ ɛnɛ hotel reservation anaasɛ guest house reservation sɛ yɛmpɛ guest house bi ma wo hotel bi ma wo na wopɛ sɛ ɔba wobɛlɔgye hɔ bi a wo ne wabusua na ɛba wofrɛ a yɛne wo bɛkasa ɛnti wopɛ ɛnɛ inquiries bia no a frɛ saa lines no a ɛgu tv no ase no na wobɛyɛ nhyira ma mensan ɛmfa yawe ɛnse ahwɛfoɔ ne etiefoɔ ɔdɔmfoɔ ne jamfoɔ sɛ we announcement yi efiri kwapɔn abusua mcr momfa nyɛ den ɔfa nto so kwapɔn abusua ɛde yaw ɛse ahwɛfoɔ etiefoɔ mo amowɔ akyerɛkyerɛ ne bɛnkyɛyɛ sɛ yɛ papa yadeɛ nyinaa ɛyɛ mr james kwapɔn a dodoɔ no afrɛ no ɛyɛ beza anaasɛ jk awurade abɛfa no kɔ na homɛkyie mu na yɛ papa yi ti ase ɔnya mfinhyia pɔle aduɔwɔtwe nsia bɛkyɛm training college na wayɛ beza wɔ hɔ wayɛ yɛ nnwuma bebree na onyankopɔn sɛ wabrɛ yɛ papa yi ɛmbɛgye na home na ɛyɛ ɔkyena fiada yaa na abusua edi ne na wɔtwe da abusua yedi ne na wɔtwe da ɛwɔ sunyane ɛyɛ kɔtɔ krom ɛyɛ kyerɛ akwan so hɔ nti mo a monim hɔ no ɛyɛ anɔpa no ndu kosi nwummerɛ no num na kyerɛ sɛ yɛde na wɔtwe da no abawieɛ mommra na mobɛgya yɛn na ɛyɛ ɔpanyi jk anaasɛ beza ka ɔbɛba nyame nhyira mo na ɔnya mo kɛse sɛ mo baba nti nyame nhyira mo nyinaa ɛyɛ ɔkyena dwumadie no ɔkyena fiada ɛyɛ anɔpa no ndu kosi anwummerɛ nonum ɛwɔ kyerɛ kɔtɔ kurom ɛyɛ the background so ɛwɔ kwan no ho a wofiri sunya na ɛkɔ kyerɛ a ɛyɛ obenkum so wofiri kyerɛ so na ɛba ba so so a ɛyɛ wɔ nifa so the background so na kwan no ho a nyankopɔn nhyira mo amen saa bere yi deɛ ɛnna mepɛ sɛ yɛkɔ na yɛbɔ mpaeɛ kakra ɔsɔfoɔ na wɔtwe ne bosomi nyinaa na yɛkasa fa abrabɔ mu akwansideɛ nneɛma esi nipa kwan na yɛmfa yɛni hunu na esi nipa kwan ɛnɛ nipa esi nipa kwan ɛna ahomɔne esi nipa kwan ɛna abusuam apam esi nipa kwan ɛna tumi ahodoɔ ne da yɛso basabasa esi nipa kwan ɛna obi hwɛ me sikani bi so wabere saa di paa saa wakyerɛ ne yɛnkɔ afia bi enyuma bebree ɛna yadeɛ esi no kwan ɛna maame bi hwɛ yɛ papa bi hwɛ yɛ wabɔ bra ka ɔpɛ ɛba baako mpo na ɔde akyekye ne were a ɔnya ba ne bi deɛ to Sarah no ebi ato no obi hwɛ yɛn obi tie yɛn adwuma bɛɛ na ɔnyɛ bi da ɔyɛ adwuma sɛ dan na agye egu abusua yɛ ofiri mu no yɛsɛ abusua no yɛnyɛ da yɛni yɛ brɛ so aba obi hwɛ me obi tie me yɛsɛ baabi bi akuro no a wakɔ tena mu no yɛ mmea adwuma opɛgye adwuma na egu obi hwɛ yɛ obi tie yɛn wakɔpɛ bosia ɛde abiabie nnwuma yɛfoɔ na ɔmomɛyɛ adwuma no bi na adu bosomi a ɔmonyɛ sika no bi ngu ɔmo bɔtɔ mu no ɔmo ayɛ akwansideɛ a ɔmo gu adwuma no wokɔ ka so so a yɛsɛ mɛnka ɛnɛ wo nso so wakwansideɛ ne sɛn onyankopɔn na kɔyi yɛ man ne man Israel firi Misrim sɛ ɔde wɔn kɔ bɔhyɛ asase so na yɛwɔ nneɛma ahodoɔ a ɔsɔfo nyame na aka wo aso esi wɔn kwan a sɛ wɔnsu nko nyame so wɔamfrɛ Awurade a ka deɛ nyame ka fa wɔ ho no ka ntimi amɛm maame ne paapa nneɛma no bi wɔ nyame mfiri soro ma yɛ ma wo gye sɛ ɔfrɛ Nyankopɔn da yɛ a wo so nyinaa kyerɛ sɛ
akwansidie bi obi wa hodai a woso nyina kyese 2026 opomo pese nuoma boni to ye pese nuoma seye dai a woso nyina wo ka wa no tumu a enti na no akwatafo nan sese ye kom tena afasuo ye chia oh wa Samaria ha ye be ye dan ye kombe kukum ye na ye bo wura kuro no mo so a ye be ka se ye kwatafo enti ya tomera omo be kun ye enti ye mfa gidie mbonwura Syria for sraban no mo Syria for sraban no mo ewom so mukuta tuo ewom so mukuta ajan ewom so mukuta sekai ewom so mukuta bomb no sa your friends ko sumakro tupaya sumakro tupaya ko de wo no mukuta bidie aso yemfa gidie mbonwura mo na mara mu tu gidie na mo no BBC ye ma me ne papa o ye din dodo o sun dodo o dwendwene dodo o ko na ye so a wo na o temi dwene sa na de achen ade achi na wa ye bosa o bibisa wa so yare wa unim sa nya yade na ya dwendwen ya dwendwen o be hwa me obi tie me ye se busua no ye dan untimi nko school wo ye dan untimi nware wo ye dan untimi ngoba utu kwan a nuoma mo be kwa akoye din ama ene bre say you're sorry, now you can say never again. You're sorry, now you can say not my time. You can say enya me breso. Yes, so obia ye na anya ye. Me ye amana ye ye. O say Ewrade ejira ye chi. Say odom berema. And hu ye hu. Etu ye nti ya tifo nyina. Aba ya den, aba twitwi ase. O say akodie bi obebo atia ye no. Eri nyina na kete maybe obe soli etia tempo obebu no for Bible say ya numu no wasiesi ahode o say ya tanfo nti say ya fanka areto for na no tum da ye be na wa sha say awo so da ye be na nipa bi so so ofra wo ka kire wo God nyame akante so for one hwe ya wonko nyame akase Israel for no free Misrim no obe free Misrim finchia ahanani we are 400 years tura etwa se esese Abraham e country mi nyankopon mi amebo me soro na sase say wasefo masha obo say after 400 years I will deliver thee through 400 years ba ko pe sorry your friend Pharaoh say me mamonko that's true and then when I sorry when I man home na so now so for me follow na what you nyina na me ko twedesem so for nyoma eni edi ese na kuta me nuama e solitaire o esi wo hyebere kwan o manyina ye basa wadwuma nyina ye basa apomode nyina efiri wo nsa be yade ye busuade no kuta me osofo ya fa no hunam keke enti asomafo Paul say Ephesians chapter 6 o say enye ye ne hunam ni moja enenya osofo me kan nyame suma Moses call bia your friend say Misrim asase so yes or the Misrim hene na tena konwa kwakasa ye no omo so mu nim Moses na nyame na omo ka ho asem mu nim sa nyankopon mara Moses di ne poma no to ho ma ne edane owo no na Pharaoh asere na Pharaoh say momfra matafo ayifo ne makonfo no so mara omo so ba ye no osofo obi ade ne poma to ho no na ni nyina dane owo na okai from Exodus chapter 7 chapter 8 verse 9 say onyankopon yen senkyerene a na akonfo no so aye the same senkyerene ne bi so yes tonton baba hey ofra Sompa FM apotra no so afra ponkyerene enti ma me ne papa on pa bo na wudidi agoro no o se otre ni a ne pa bo mu ya de no na ye adwuma bebere ye hwe bo sha asase no aye say ye Israel for de no o mo ko no ye hwe Joshua chapter 6 verse 1 to 5 and then me pese ye bosun sumo paye kaka and then me pese ye bosun sumo paye and then me condom pai bo and then me condom pai bo and then me pese osoro kasa e wo fie ho nyame man sorry fra busua no entra ho and na obe woso ti obe woso na wo akonwa no mu edam ho e wo se BBC osofo de na nyankopon asem se na jeliko de na watumu na wabrama no Israel for nanim obi mfredi na obi mamu na Awurade ka che Joshua se hwe me de Yeriko ne hene ne akofo no ma hye wonsa
na montwa kuro no ho nhyia akofo no nyinaa ntwa ho nhyia preko saa na yɛ no nansia na asɔfo baaso kurenkuro sebo totoro bento nso mfa ni adaka na nim asɔfo na baby wa ka duru ka droso do yes o si jeli kokuro no Israel fo ni nti na wa bram na wa tumu obintimi nwuram obintimi fredi wonti awaresem yesi kwan yes wonti promotion no yesili no wonti akwantu mu documents no ayeden wonti wawade nti wajuma nti wapomode nti mese adwuma na wabie nti omane nti womane ne wonyam omana ware nti mese ministry na asafo no kanko nti enumonyam na ebeba wasafo no so nti na osofo ye soliti a krodua no mapam soliti a ene ye bompa ye se ade bia ya brabo mu akwansi Awurade yimfiri ho ka se Awurade Yesu ene nwumrei adwui ahoma Awiei Awurade osoro kaime ma kaime busia kaime dumasem awadesem mafomode Awurade osoro kaime say ya bibi amewo biara amede bompa ya ma osoro kaime bia wa no na bompa Jesus, shout fire 3 times. Fire. Mo Facebook, YouTube, mon type of fire. Nyamija. O se me masem yo ja ehia de. Masem nyankopon se na asem eye oja ehia de. Prayer number 2. Bible say adia your friend say Mizrim esi Israel for crime. Adia your friend say Pokoko esi Israel for no crime. Nipa your friend say Edomite esi Israel for crime. We ya hunam nneoma modi omani ehu aso no ntimi nya ho hwe. Omahu fe ro se me mamonko. Omahu Pokoko no ene da ho no ntimi nko. De toso omase akoduru insu your friend say Mara enwuno enso kom de ntimi no musu wa ye mere watoba ntimi nko. Osofo amuko duru kura ye friend say Edomite omo busua eye omo ankasa ne nua abusua baako omo se ye mama ntwam ya sase so ene ye wonuama wodi wani hu a edi unya ene ebi ya waresem ebi ya adwumasem ebi ya yade ebi ya akwantu mamane akwantu mo nkratasem ebi ya bone a watomo osofo ebi ya adwumaseye ebi ya busua bone a watomo ebi ya umado na eseye wadwuma no egu waware no egu usika sem na ye den wawasem na ye den unyini
unyini wumfie no kwa wanimo ene da ye na wo so no unye difo unye komsheni aso ho se da ye amesusu die enye da ye papa ene ye bompa ye ka se urade Yesu honama de biara amedi mani hu edi minya edi mi menya edi mi shabrenya urade mi jira wasem Isaiah chapter 54 verse 17 wosi akudie biara ebe sorry tia me no every nyina tetrema biara sorry tia yan anadwi machi prayer bia me di mani ho nya me bompa ye se me bobosoa aduma utumi den buame watchina say ya buame ma shabere say ya wa no bompa Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Facebook, YouTube, mom type I break out. Yes. I break. And not menu ye bosun sumon pie. And not a operation. Let the fire come down. Le pakata. Sa operation a big cause who Elia Breso. Yes. Elia said Yamema Ujanya de Emera. Fa Uja James Yami Toja. Yami Toja. Yes. Yami Toja. Fire. Some pipe on so Sao Jana Sa Kobi so Ewa Suma for no Breso. According to Acts chapter 2. As man for no shed demo bomb pie Ujabai.
and then me no bomb pass nyame gya ne mu a ene ka se urade yesu ade bia da ni me die sie ade bia esi me kwan esi me shebre kwan amen famani hu hindrances of life edinya ma promoting juma wade nyame ni abra sofudie ma heaven akwantu awurade then you mrei ma chain anaju fine obi man so US UK Europe Asia Africa country my Ghana. Hey, yes, Biara, Jimmy Frimo, Fire 3 times. Fire. We go for the last prayer. Asafo. Yes. Nyamema. Yes. Obi hwe obi tie. Yes, sir. Was you say ose menya dambio. Matra Kristo suma che. Ma bomba ya che. Ma di akonche ma ye bi a che. Program akosa. And that the American children what to say. Israel for no sungu nyame so. Over 30 bad years. Na the nyame kan ose Moses. Me hu me man wo misrim no. Na me hu na mate won ne. Na mate won sufra me no. Da anopa wi ane anadwo. So Israel for no suano pa. My God. Suawia. Suana jo. Pai bomu. And na nyamete soro. Mesane akojo. And na say numre obabon paya. Obabon paya. Oh me say adanse no butu pro na. Adanse no po ura dem ho. Po ura fi ho. Adanse no hwehwa. Ye jina nyame asem so Acts chapter 12. Yes. Asoma for no bobai. My God. Asofo na nyame ama abofo aba. Yes. And obi pa bo twe abofo. Yes, dem. Pa bo twe nyame tumi. Amen. Ose na ya chi Peter. Na James de na ya trinity dada. Nuoma ne bia sai wo fi ho. Nuoma ne bia sai dada. Aso de aka wo enimu no. Ka sa urade Yesu. Abusua me free mo. Abusua de bia da. Abusua ma kwense de. Abusua bi peje bia. No asan ya to form. Na asan to form. Bi sori a. Bi sori a. Bi si no kwa. Bi awade mo. Awo mo. Aduma mo. Sikasem mo. To say more. Adie biara busua ni mo fie ni mo ayapam ayanome esi ekwan awurade basa no wura busua ni mo ame adwuma se shebre se ya wa no pompa
Jesus Christ. My be a tata for not to obey my friend now. Also, so many wabon pie. And a jabe to be fear. Jesus. Oja to be a juman. A ja urobia wadiamu. Jesus. Yame kasa. Wo Yesu Christo demo. And that day, Monfa Names in the Engu a TV name. Monfa Names in the Engu TV name. NCR. Yankupon on Shirao. Ofra natural who free TV radio no. Na wa Fred you opese no bomb pie etietia na yenti me mo mpaye e mani padom no nyina number ni ne 0557 0557 000 967 0553 53 89 obeti ma agba wuram ma fa osese ya so pese me no bomb pie say ye wa wo sem yare asem ade biara. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro na dia no pese no bo ho pa in Sompa FM. Dan ho kakra yente wonka yente nka asofo fafofro na ni line mo nya. Praise God. Hello. Udini baby okase no pa ya enko straight to na ni braba. Hallelujah. Kasa udini baby okase fre dia no pese ye bo ho. Nkwanfa. Dia no pese no bo mpae. Na ya nti mo mpae na me. Yes, suma awurade asɛm kɔnko na nsa. Yes, Lord. Nyame ayade sɛ tumi mbɔ nwura fie hɔ. Amen. To ayade sɛ sɛsi a wɔ Yesu de mo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Udini baby okasa firi na deɛ na ɔsɛ yɛ ne mo ho mpae. I'm going to free as I'm quite. Deɛ no ɛyɛ amokasa pɛntɛn. Me no bomb mpae a mo mu den. Me suma awurade asɛm kɔ asɛnte bɛkwae. Nyame ayade sɛ ntɔw so. Nyame gya nhye ade no firi hɔ. Wɔ Yesu de mo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fire na deɛ na opese na obo ho ba. Pacho e frɛ ma o komi kasa so Adenta Accra. Pacho ma pom di me hu fa me. Awurade me soma wasɛm kɔ Accra Adenta. Wafena ayaresa ntɔ no so. Me bɔ mpa sɛ yadeɛ bi a edi wonya. Nyame tumi a ɛyɛ ogya no ɛnhye yadeɛ no firi wo nipaduam. Yesu mogya flash o sister no. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fire deɛ na opese awurade ba mu ɛna anwumere yi. Kasa den Hana. Eya mamu nyuso your friends handset mu nyina mu kasagu radio no na nyame gya no. Awurade wafra Hana. Awurade fa won saka no. Mana dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh, dini baby okasa from mama na dear no pese ye no bon pai. Abawa dear no pese no bon pai mama. Juma Erade abawa hega ewo techiman awade na juma se ebusua pam no Erade abasa hwemu mfirimu. Amen. Erade ma wadanse. Amen. Praise God. Onso betima abo awura mu. Praise God. Hallelujah. Mama ma one so favim kasa de na Erade tumi mo. Udini baby okasa fre na die na opesa Erade ma. We see Takwa mo. Hello. Kasa mama kasa yetie papa. Kasa. We yare mo me no bon pae.
awurade suma wasɛm kɔ takwa ɔka fante kasa ɔse ɔnya homenka na kyɛ sɛ ne ho dodo no ɔyare awurade ayade sa ntɔw so wɔ yesu dimo nyame nhyira na ɔnya wo bodɛ wɔ yesu dimo amen praise god praise god praise god wogyina so yɛnte ne ka yɛmfa foforɔ yɛntɛn wo nka wo fie ha wo nso bɛtumi abɔ wuram yɛmmene no ɛyɛ ayɛ be ma memfa nipa kakra bi pɛ praise god mo sɛ sɛ mo nyinaa mahu sɛ fire no atɔ mo so wɔ fie hɔ odi ɛwɔ takyi ma hɔ mo kasa akasa yɛtio ma me oh me bom paya ma wotachi man ho die nti a wafrɛ no nyame ma wa dance wɔ yesu demo amen praise god hello Obapa udini baby okasa frɛ na die no pɛ sɛ wrade yɛ ma de ama na ntachi abi free kwada so ama oba adwuma sem ama na ntachi wa me suma wrade asɛm bible sɛ nsanya adwuma ma nsane nidi awrade mpagya wɔ adwuma sɛm awrade ma wa dance wɔ adwuma ho wɔ yesu demo amen hallelujah amen no udini baby okasa frɛ wo pastor asema na wo mi every France abawa na wo me die no pasa wrade yɛ ma me yare me nyina yare ya sɛ ko ko me nyɛ adwuma me no bompae awrade utumi mo wura abawa na wo me fie hɔ ayaresa ntɔ no so ne manya adwuma nyɛ awrade bi adwuma proma wɔ amen praise god good evening maje uso udi ni baby okasa frɛ na die no pasa wrade yɛ ma ma sha me kasa fun pensa dan kwa wa show I am in about 2 kwan ko Libya by another 3 days go for this listening kan say akufa that 4 days 3 days so de ani bra baje 2 days won te wan kan a obi ya dwuma no tin ka 2 days awurade me bompa ya se ba bi o bi awurade ma na dwuma sem enye yie wo bi ma no so ho wo yesu demo amen afra na se ni bra ba 2 days obi ko ya dwuma wo bi ma so praise god amen hallelujah papa udi ni ba bi o kasa frɛ famika se fra man frɛ ma mi frɛ Inya sane bambo. Me suma wrade asem kwa man from ayaresa ntɔ so bambo ntɔ so wɔ yesu demo amen praise god hallelujah udi ni ba bi o kasa frɛ die na opɛ sɛ wrade yɛ ma kasa di ona yɛ mena na so wona ɔyɛ last caller mintimi phobia ɛna ya ba no soja so adwuma ne me da yɛ so awurade ma wadwuma sɛm nyɛ yie da yɛbɔ ne bi a ɔsoso bi ayɛ de yesu din twam frɛ wo so amen yɛm timi mfa obi bia nyankopɔn nhyira bi obi bia wohwɛ yɛ a wotie nyame nhyira wo na deɛ wɔ mu nyinaa ne sɛ dwumadie Cedar awa no ɛyɛ adwoada ekosi fiada enti kɔso ano follow na yɛ mɔmpae bɔsome nyina yɛ sɛ adeɛ bi a yɛakwasi deɛ biara onyame tumi anymore na enkama sabre de pagya wo nsuo documents bia na yɛmɔ so mpae awurade nsuo bi a wapagya mehyɛ nyankopɔn tumi ne nyame ahoɔden sɛ mbɔwura wo nsuo no mu nsuo biara na ne yesu mogya nsuo biara na ne ayaresa nsuo nsuo no ɛna ne nsɛnkyerɛne nsuo deɛ ɔde nsuo no bɛyɛ biara obi man so obi kuro so awurade ma adanse emera me frɛ nyame tumi go documents no so de wapagya ne documents be o phone photo ade biara nyame tumi ntɔ so nyame ahoɔden ntɔ so nyame ma wadanse o yesu demo amen nyame nhyira mo pi sɛ na ma follow ɛyɛ Cedar awa ɛnɛ na wasaka ye bi adanse tum na nka wo de wadanse ba na obonefo no tijuma dodo e wo say yetimi silence that accusers no ye kan obonefo na no tum yankopon hira e wo pesa ampa bo yi bia o kina fiadan o pe ba bia ko bompa ye fiada o kina
Cedar Worship Center atwuma Kofodo dua eye off Sunyani Road eye Buakwa Kofodo ya Kumasi Krotia ya Empire no anopa no nkronkosi no ndu na eja no ahyase opa bebe akobompa ya bebobi nyame hira na onye okese me bompa ma se Bible say wo beda na onna ebe ya wo de Erade ma wonda na onna no enya wo de Erade ma de papa nche mo amofre ya mo anyam anwura ni nyina mo fa nche yesane outer na o mesi na mo mfre wo benya na enyi mo abompa no ma ba kwa account ye 0557 0557 30 90 80 no mestre ni nyina yesane outer ofra musabeke nyame nshira na onye okese se wo se wo mre e dey follow Cedar hour o kire nyame ya adoma ye besan hia kosi se ye beba wo nche no nyankopon ma wa dance se ne abofo no ka kire Sarah ni Abraham. Have a good night. Bye bye.